Impanyinat na ase dwumadie na wohwɛ yi. Sɛdeɛ onim no, yɛhwɛ history anaasɛ folklore anaasɛ mysticism adeɛ bi a ebetumi aboa yɛn aboa nkyirima ɛna yɛka ho asɛm. Yɛn twetwe nkɔmɔ nkɔfa ntɔkwama but ɛwɔ sɛ nipa sua adeɛ. Ɛnɛ yi, onim yɛ anya adwene a daakye bi no onim bɛyɛ adwene. Masan anya ɔpanyin kɛseɛ baako ɛwɔ dwumadie yi so. Ɔpanyin akɔ aba. Ya minya. Yo, where yɛhwɛ kasa bi sɛ nyame kɛse anaasɛ otumfoɔ anaa otimifoɔ. Kame yɛ sɛ nkurɔfoɔ bi fa ne sɛ ɛkasa nyame kɛse ne kɛsɛ yɛde otumfoɔ ɛtoto nyame o. Ne saa no otumfoɔ ɔyɛ nyame anaa? Kasa otumfoɔ no kyerɛ sɛ na sɛ tete no anaa nka no na wokɔ ahemfie na ɔhene kasa munya ne kwan a kasa munya ne kwan anaasɛ ɔhene akwankogya ɛkyerɛ sɛ yɛkasa akonnwa so a ɛne deɛ akonnwa a yɛka ɛbata ahemfie na sɛ ahenni mu no ɛne deɛ kasa fekuo ɛkyerɛ sɛ fekuo kyerɛ sɛ na yɛn nyine ba nyina na enim sɛ yɛwɔ busua mako nwɔtwe a yɛ 8 clans sɛ ɛnyɛ 8 biem akɔyɛ nkono na nkono no deɛ na abɛka ho ama na yɛ nkono no kyerɛ mu ma yɛn medase pii ɔhene. Okay. Efɛn sɛ asantefoɔ yɛkɔ ɔhene anim a ɛnyɛ ɔsantehene nko a yɛn nyinaa yɛkɔ yɛkurom aman hene anim a wokɔ ha wonto sɛ wofra ntoma deɛ a wokɔ ha wontoma na sɛ wohyɛ mpaboa a kyaakyaaw anaa slippers a tetekware na worɔ onam mpaboa koraa na ne yi a na agya ntina wayi na do na etia mpaboa no akyi ɛkyerɛ sɛ wodi bu ne ani dia ama nipa na aba n'anim no ozo hu ni sɛ tete na nanam na nsase ne bibia wɔ wɔn ne ani aban bia di sɛ wo yɛfrɛ wo mpanyinfia si yɛfrɛ wo ahemfia ubusa wano ubusa wa yase sɛ wate ase ubusa wano ubusa wa yase ntino sɛ wohu sɛ yɛfrɛ wo dia ne kyɛ sɛ bibi ntina ɔhene asoma me ayɛ dɛ abɛfrɛ wo tete ne so kɔ ahemfie na ayɛ mmerento asɛm a ade a ehu pa yɛ ɔhene akɔ nkogya ɔhene ebufu a asɛm a ɔka ne sɛ ɔkyerɛ ma sɔla munya ne kwan munya ne kwan kyerɛ sɛ ade a bɛyɛ no yɛntwa wuti enti asandefo msana na wedi mesra wakɔ nkogya ɛsɛ wutimi ebukotodwe srɛ enti umpa ho asɛm no kɔ ha wodi akobrase ne mpanifo mse ho afɔ sɛ wokɔ ɔhene anim a ɔsɔ de sɛ abuo ne yɛdɛ ɛma no ɛnɛyi na ahemfo no bebrebe ɔmo ɛma ɔmakonya na ɔmo te so ɔmo nim tumi ewu nti ɔmo de no ma bebrebe yɛ de ɔmo pɛ sɛ anye saa de a akonya no tumi ewu mu no yɛ very powerful na obi amanfo bebrebe di atete atɔ ebi mu de da yɛ powerful pa especially santehene ne mampohene ne dwabenhene mu ne ebi say even amutin for panyi makonwa ne saa akonwa akese no so akomu hina konwa no akonwa etiti akonwa tumi wu yakasa akonwa amanfo nhyeda nte ase akonwa ye tumi a wa abusua ma ye de ma abusuani a oyɛ ade ase ni enye busuani be ne timitina edi hinima ne yi agise busuani a oyɛ ade ase ni enti asantefo yam se we de oyɛ ade ase ni enti ade asefo no ne di akonwa obetuma ebusuani betu di akonwa enye yi enye ebusuani ne di akonwa nemu adehye a omoyɛ ade asefo ne di akonwa enti osantehene mu ete omasanteman no ene asante aman empanifo mo te omasanteman no omoyɛ omo hyehyɛ bia omo de ebu omo man omo bu man se de ne government ho a o the ministers no omo sua ne nyina free ho
yen ene ye kire omo kwan a ye fa bibi fekuo na fekuo no e wo fekuo maako Asante fekuo ni o maako edu so fekuo no kire se Intika fekuo e kire se saka governance and ka sectorial minister ana ya sector ministers ya na fekuo no enene yawo yawo maako 11 to 12 ai achia me mo beka ho a be ye 12 so what you say yawo jase yawo akwamu yawo kontre yawo nifa yawo bonkum so yawo achia me fekuo no do so ntie ka se fekuo no ye abusua nza asante wa abusua maako enkono na ye nwotwe ese o me de ba akwa ka ho ama na ye nkono first ni yawo aduana yawo brechu yawo asona yawo ayokofo yawo asachiri yawo aguna ene yawo ekwana ene yawo asene so what you say enwotwe no na enwotwe ni mu no ene anya ba akwa ka ho ama na ye nkono omo no ye fra omo adakofo omo ya ayokofo so what adako yeah mate dako omo ya ayokofo but what happen mate dako yeah adako okay adakofo no omo ye ayokofo a omo susu di akunya no mane yi even omo timi di asante akunya no kura mane yi dan so omo ye ayoko na omo nya ayoko bi akeke omo ye ayokofo a omo timi fura baanya mutimi di asante akunya no enka mane yi na BBC enti omo etu batafree asantememu ena omo afree akunya no ho kakra na so no omo ya ayokofo a omo ye nnuam omo na sei no omo abeka ho amana ye enkono yo mate yeah what asante fekuo no ene abusu yenhwe na me ka bibi se fekuo ya asante kasa ye kasa eku a kire bibi a mafomi enipa bi a maka ho abum ne from se mayeku na efe kire o standard nti ahemfo no obia amanhene ne abrempon no omo ye seso nti obia dom se aduanafo a omo wo fekuo omo asonafo omo wo fekuo omo nti utasi asem to hini bi no be manhia ne kan so we de enwuano no so what is akasa na we de enwuano ye be ka bi ama ibi also mo say we mu nwuano nti na mo ka bi ma no na wodi fo ye fekuo kire se mo ye afefo kise mo standard ne ye equal ko bi otia konwa so no enye mfie ye akonwa na wote so no eno ena ma wutimi edom asantema ntena se fekuo bi na sa fekuo no omo nani osantehene etra dwene asanteman ho nti omo kọ akwasida bi akokoso asanteman ntena se bi omo kokohia ekoso edwendwene ekwan mu de ikromu nipa ne hyehye pa befa so atete ikromu nipa ene hyehye pa omo de gu akwan mu fo yen a ye ekromafo no omade hye no nti amanhene ni hia ho no omo dwendwene sa no ma ne ho osantehene fekuo ni hia ontina mu bi emom se bibi no so mo invite na no mo invite no ama na ban bi na fekuo bia wo omi wo bonkum ene wo nifa so what you say yeah bonkum fo no pese emra ne kwalenti no fekuo no wa kirem and so wa kire fe ene kuo nim ama ne pa hu say say a group of people of the same class and joining say kuo nti say munya hemfo
ahemfo motipen so like motipen and I'm here my friend and I'm a joke until fiku ya mate na yɛhwɛ dɔmahene nansen wɔ se santehene ɛyɛ paramount chief saa kasa na wo sɛ na so hu no Osantehene bia nye paramount chief da efiri titi besi ne santene ne sɛ Osante and I'm a kind yet Asante 1701 opimzo say two and first Asantehene the first opimzo say two tin Asante no before so obey Asantehene no na aman ni nyina ka bom e de omun konwa aka bom ahye apagya ne tumi no ama na beye omun nyina ehene but you follow the American etiopa in Saturday na 1701 now say the two na say two be di ade na if you na obey na Asantehene no obebro aman hene so esansa aman hene ni nkonwa ni nyina no omun de ama ne betena so so otere me chana se Kosibro ba ha no or the Formation of Chieftaincy Act no obehunu say there is a empire omuti omu ba bia omu ye exactly like omu British Empire no inti omu hu kwan fa so ye ntotoye ye nhyehyeye ye ruli ekuro na omu hu so omu na be disorganize hye bia inti omu de ye mfrey Asantehene ken nya Asante kasa ye frɛ no otumfo no kyerɛ sɛ obi a otimi ade nyinaa yɛ timifo otimi kasa otimifo sana atwi pa sana kai otimfo ɔno obetimi wo yɛ de obetimi untimi unni ne so nkuni nti ye otimfo na ya bɛyɛ ne otumfo na otumfo no enye din a obitimi kasa Asantehene de nyame di ato no so nyame din ni otumfo Yakupon amoni di anchire obia even Jesus Christ to amoni papa di anchire obia na kase bia sefata na esombo ma wa uka kire o papa yi no ukira panyin bia otimi ka kire ntie akamfo ne ehum se ibu ade ma ye himpon no se ebu ne ade ma ye him ye Yakupon bo soro ne asase ntie efe no nyame tumfo se di ni ye Asantehene din enyo Yakupon bo soro ne asase ti nti saa otumfo no yawo abusua bia me yawo abusua panyin yawo dikuro yawo efene sei abrempon ene yawo aman hene ene yawo opemso anase otumfo na otumfo no ne twidin de bodomewu idin pa no bodomewu enti onyomtifo de bo onyom se obodomewu a oda apem Asantehene din no de no ma hene wo so osua otumfo efa no modomewu ono do ma hene ne twidin di sei idin di man hene otumfo onye man hene oye modomewu mi kro mi fra Asante dwaben mi kro m dwaben hene oye o man hene ampa otumfo oye o man hene Kumasi be bia Asante man ni nyina gitum se ye kro pon ho ne ye hene tena na onye man hene se otrem pesem chenase matowasipa enu nti no akonya bia wa Asante man mu bia no abra o say to the first ehye no yem na ono abo akonya ma obia to hene bia o ye man hene bia akonya no Asante to ne boma ho enti otimi ka se magema akonya na akonya nhye na emum ka amamre mu no enye Asantehene yi akonya ma abusua bia oma abusua no oba panyin wo fie ene yi ne nana a opese odi akonya na mu yi ni wie na mu ye amanu wie a mu de na be kire Asantehene na wabisoya ma no e kire se akonya no de be hye sikadwa ase atumi omu na yekese na kyese dimu enu nti akonya kese ne Asantehene dia no so oye rekyere na aye mrento asema utimi tu firi su sanity ti do ma hene e ga se otumfo ye paramount chief a ene brofo a onsu ko school ko sun so oye judge. You should have known better. But Otumfo, even British, Obi king, they see Otumfo as the only king in Ghana. Some are British for class 5. All right. So what you see? In Asante de, yet any at your baby, ni broni kon 1932.
ɛna yɛdi Broni so ɛna Broni ɛbaa 1901 ɔmo kɔbaeɛ no 1932 ɛna aborɔfo no saa de Asanteman maa back ɛna yɛde yɛ nti ne yɛde tie baabi a yɛnhyɛ Gold Coast yɛnka ho nti tete no Broni twerɛ buku a ana ɔyɛ mmara a ɔyɛ Gold Coast and Ashanti Kingdom ɛne Gold Coast and Ashanti sɛ na meka wate ase na yɛnka Gold Coast no ho yɛde ne yɛtie baabi a yɛdi nkui dada bisa ne tie nti Asante de yɛfiri tete no yɛtie a ne yɛtie ɛna yɛ tete hɔ history a tete no Asante no deɛ ɔmo nim ne sɛ deɛ dodo no nim ne sɛ yɛfɔ ɔmo Asante no ɔmo yi akokodurofo akaman akokodurofo ɔmo nim ntɔkwako na ɔmo de fɔm Asante ɔmo nana ne yɛn nti sɛ nɛ ututubo na yɛ obi mfii wa is because yɛn nyinaa yɛ develop yɛ advance yɛ civilization yɛ kɔ yɛ nim ɛna hɔ na pɛ sɛ ɔko ntɔkwa but obi amfa nhyɛ ne tirimu sɛ ntɔkwa ntwa mu megye tum yɛ sɛ bɛtɔ mmerɛ bi a sɛ yɛamfa asomdua antena ɛna ekura Asante ho ayɛ hu aboro so no nipa bi pɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo ho sɛ yɛsɛ yɛgyae ntɔkwa nti no ma me nso mehu yɛsɛ sibɔ nka bi ma me fa sibɔ anim ni agorɔ na me nkɔmmra da bia one day ahwɛ na sibɔ akana no atu na afi wakɔka adwa mu enti obi di sɛ na Dɔm Ahene akonnwa na wɔte so no I put it to him say akonnwa no nya akonnwa tuntum enti so nya akonnwa tuntum da because nana ne ba na ɔmaame de ni nwa ketewa ne free akɔmu ba no ɔmo gya akonnwa tuntum no wɔ ti akonnwa bɛn na Dɔmafoɔ de bɛtena so ɔmo di ɔmo hin question a one day ambese bebisa obi ɔbɛn akonnwa no nkɔkyire because akɔma akonnwa ba akopɛ bagya wo tie na meka no ana sɛ metewati ya akɔma akonnwa ne ba akopɛ enti bia na Dɔm ɛni akonnwa tuntum ana sɛ mesate wase yɛ sɛ follow the wo kan yi a Dɔm akora kɔ bono no ɔmkɔto wanfiefo enti Dɔm Ahene is on record say ɔmbɛsrɛ baabi tena from wanfiefo no enti sɛ yɛ ka obi a ɔwɔ akonnwa tuntum kura na ebi nka yɛ wanfiefo no wanfo na wanfiefo no so no na ɔmo hyɛ Nana Akufo Addo nkra ase enti Dɔm no hu sɛ Nana Akufo Addo nkra ampa ne wɔfa no ɔmo yɛ aduanafo enti wɔbɔ no ho asafo yɛn na ɔde tete ɔnte ne deɛ no akɔyɛ aluta sɛm na ɔde tim nti wo hɛ besi nɛ saa spirit no ɛnyɛ ɔno nko na yɛ bi o Dɔm edi nana kusi na hunter spirit na bɛhyɛ ne mu na onim sɛ before sɛ British ɛde Nana ayi kɔ Seychelles no ɔmo ka sɛ saa abo no part hɔ no ɔmo de hɔ ahyɛ Dɔm Ahene no that time Dɔm Ahene no odi adeɛ ne nsa ti ɔnhwɛ hɔ ma Asantehene in quote ɔnhwɛ hɔ ma Asantehene nti ɔnhwɛ hɔ ma Asante de nti ɛde hɔ hyɛ ne nsa ne sɛ ɔno na ɔyɛ obi a n'ani adi ɔne Asante apepere so kakra pe sɛ ɔtɛrɛ me janase nti ma ne benya saa ahoɔhoa ne sɛ hɔ wafa na ɔka wamfie ne wanamanafoɔ ne wɔn nyinaa ɛbɛsi nɛ sɛ Dɔm Ahene wɔn adwenem sɛ wɔyɛ bunu ni kura se ntachimafoɔ sɛ wɔn adwenem sɛ ɔpɛ sɛ ɔdi ntachimafoɔ kura so ɔyɛ sɛ tumi na nkɔbɛka sɛ ɔna ɛbu no foɔ hin ɛnso ntumi mamu da na mkyɛ sɛ ɔmaame anwo awanwo ntachimafoɔ no nkasa ne nkyerɛ sɛ ɔmo pa asomdwie ɛna ɔmo nya ɔmo adwene sɛ mo sɛ akamfoɔ na meka atete yɛn meme ne Nana Dɔm Ahene kasa yi mem kasa ya na amanfoɔ ka bi na abonofoɔ ayɛ sɛ saa kasa na mɛsrɛ sɛ menam wɔ fidie yi so asrɛ youth ne social media bloggers ne sɛ abonofoɔ ne Asantefoɔ ne yɛni problem bia mo ka mo deɛ wayɛ bɔ ne din mpanifoɔ sensɛm ɔne nti ne yɛkyɛ din Dɔm na yɛ saa ɛti mfa nkɔfra abonofoɔ nyinaa sɛ ɔtɛ mpɛ sɛ mekyerɛ ase yɛwɔ sima mmienu pɛ a wɔsɛ de dwumadi ma na wie nti yɛ na wode wɔn asipɛ ko okay nti no mɛka sɛ yɛn nyinaa yɛ nipa baako nti no Nana Dɔm Ahene pɛ na ate atua a ɔyɛ otuateni anete ɔpanyin ofere bɛde wase pii wode akɔ yɛnkyi waka bakwasɛm a pii na mpo nim na the way a wɔsi ka ho nsɛm no ɔmfa emotions nka ho sana Broni bɛka no nti obi a ɔyɛ badwem ba bia nim sɛ there could be some nsɛm bi a waka nokora de ɛwom a wɔsɛ nipa hwehwɛ mu sampa asɛm a papa yi anaasɛ ɔpanyin yi me deɛ bi a maka biara no wokɔ
Ghana libraries, Asante libraries, and now there's antecedents, history, ni bibia ebake. So what I say? Inti said Domase 1 year on Domo Santida before 1957. Near or say, just a question. Another make on the answer. Western Ashanti, I know. Yes. Until it just asking in assassin, no, it's something in India. Now, on uncle Mecho said it, no. But in actual fact, no, what to be in Ghana in our chieftaincy act, no, a family and relative way. You bet me at to something and no one sem because court in who said that history in something and any fapping. And into catcher or say, Sefa say, a hinia kunya 7 day. Oh, for no to a symbium mark to be unto with an nature say, if ye or one the history na court and a court to interpretation because yeah, original history no sentiment no. But I make what they say. Matthias here. It is something in Okasa, and yen a hand times to say. Yes, something intimate to Muregu Debbie. Name Sepasa in some young Kunya some dear. A home and a open on 1 POB or Pecasa too much. When you said, me answer a Manusi. Or 2 4 year Hill Conference project or something in quote to have $5 million. But Okachina almost say more moon day and your hood did it. On as content crop. So what I say, Asante, you have 5 and Sana, I die him for no amount for the become one for the big account. And you see, this is a king we have. Santo Doma, a bow, Emma, impunto ni nkumbie bia ni hyepa bia ba. Ye de ba ofie, ye de ba okrum. Doma hende na bet mayama sampa. So wo adwuma papa bi di a eye kama. Ye no doma akrum ye nhwe. Because doma ye kuro kitwa ye just a city. Ni kakraka no. Uti kura emfa compare. E fe ne say tafo. Na na be compare the whole Asante man. Asante wo 65 to 70 paramount chiefs under Asante Kingdom. So you can imagine. Domahene, paramount chief, not even a single one. Because not Jinimuno, whom some person within the bepe. So, Jilabia, what can we? No, can we? No, can we? The other friends are Kunyana or Tisono. So, no, only the value of Akunyana, Mendiam who say Yankunya Tuntu into treating fairly. Tana Mihuno, Kakunya Tuntu, no, and that's why is anity opening. Medasipi, impegna tenase dwumadi no enne aha na edibesi. Dasenne yebesa ba mo nchen biem. Wo panyini, miso panyini, ti impegna tenase no edibesi ya. Besa ba mo nchen biem. Have you ever heard of the ancient Akan stories that are filled with wisdom and life lessons? These tales have been passed down through generations, carrying with them the knowledge and values of the Akan people of Ghana. The Akan people believe that storytelling is a powerful way to teach important lessons and preserve their cultural heritage. Through these stories, they pass down values such as respect, loyalty, and perseverance. One of the most famous Akan stories is the tale of Anansi the spider, known for his cleverness and cunning nature. Through his adventures, Anansi teaches us about the importance of using our wits to overcome challenges and achieve our goals. The Akan tales are not just entertaining stories, but also a reflection of the rich history and traditions of the Akan people. They provide us with valuable insights into their way of life and the principles that guide their actions. So next time you hear an Akan story, take a moment to listen closely and uncover the ancient wisdom hidden within. Thanks for watching and don't forget to subscribe to our channel for more cultural insights and stories from around the world.